Ekamaya say Ghana ha no esen ho ade enhye da enhia ye pii. Nenso anamo aye na na Otumfuo-Smiles ebeboa ebie kwan ama amanfo na obi abehu mfaso aye wo ose. Ekamaya say Ghana ha no esen ho ade enhye da enhia ye pii. Nenso anamo aye na na Otumfuo-Smiles ebeboa ebie kwan ama amanfo na obi abehu mfaso aye wo ose. Esen ade a ehu hia ye pa. Se ye hweso a se ye sini enum a yentimi nidi. Yentimi so ndidi ye nso a emmoa manipadua ne mu nyina enya ahode ese hia. Nti esen ade ehu hia pa se ebo ho ban. San se ebo manipadua no enya ahode ne tima ye nenum ahoro ye. Nti anamoye a ye na netu ebo apa. Nti dan ne den nyina ya na yetu amanfo to say afini mu wa wantimi kra impre no e se wo na akokɔhwɛ ehun dentist na ɔhwɛ kwan obefa so obeba ose ho ban na kwan kɔwie baabi a ese ne bɛsɛ kra afei so esi e kɔso abo brush yenti entwi yensen impre no dako anopa ene anwure anwure de no hia pa brush nso esi edi entwi yensen so da ya na wa adwen sɛ yisu brush ano ɔden a ɛna bɛbo ama yensen nafi nenso ya ba behu sɛ brush ano ɔden ese no emom enti ehu hia sɛ yisu brush na ɔnore kakra sɛ na be yensen no ɛbɛbɔ ho ban yɛsi akyinam no nso ɛbɛbɔ ho ban ama esi ne nyinaa adimo enti ne nyinaa mu yetu amanfo so sɛ how bia wo sɛ wo how sɛ woni how ɛsɛ dan de nyina utu anamo ma na yentientia ɛwɔ bia ya yɛhwɛsen nyakopɔn adaroma Ghana ha sɛ ne Otumfuo ɛyɛ no ya akwachi ama baby yɛhwɛsen yɛyɛ nya dodo ɛwɔ Ghana ha nti ɛbɛsi obia sɛ bibia how bia onti bibia se fa ase ho a tutu anamo ne kɔ baby yɛhwɛsen na gidi sɛ ɛbɛboa ama obia se ayɛ kama sɛ na bɛyɛ nipadua ne mu nso ɛbɛnya ahoɔden kama nti ɛda ɛna na OSEI TUTU ase paa wɔ ne wayɛ amaya yo busiafo dwumadi a yɛdi ɛyɛ ɛna na Otumfuo na daroma ɛna ɛna dai yaba ɛsɛ ni mpɔn kuro mu a yɛhwɛ nkɔlɛ ɛmom na na ayɛ adeɛ yɛhwɛ nkɔlɛ ya nyame anim nie ɔmo sen no hawo bebree wɔ ho a nkɔmɔ kɔ ayaresa bia nka sika ombetwia no nye sika keto akra ɛnso na daroma afa saa aka we nyina ama ene nkɔlɛ yetu ebisi yɛhuru ebisi ho hawo bebree wɔ ɔmo se ho no na daroma yɛ ya ama ɔmo nti nyankopɔn onhia na napa na emom mane nso kuro yi ho aso onto aso no ɔmo ankɔla no ɔmo yɛ mo ese ho dawuro na amansan nyina hu sɛ fasoɔ wɔ ese ho sɛ ebedi ese ho ni na ama yɛ nipadua nso enya ahoɔden